Yo adofo ne tiefo ne ewiase manyina anapai mosomfo difo akwasi Antwi masan abemu na masan emeka asemi a kirewo mepese obaji bre no ato bo ase na obo enkufuo na mu bunya otwen hom ene ahobrase hom na watene ameka na se na mfa awonhare emfa mua aten na mu asoma meka na mu uturu na ameka bi se adan na papa be kasa na papa yi so oyini pa ben na fa be fa asam na meka na kwa adwendwem ne nya abotre na matranse ma mfa nchi akase ma me ame papa odifo amaya Church of Pentecost papa nyame nhirawo na nyame ma nkwatente me ma me nyame su nhirawo na nyame ma nkwatente ya papa ya ma me amaya afi ma me mfa nchi akase ma asofo mpanifo nyina ane me ame papa na merita ajewu akabo de 10 papa nyame onhirawo na onye okese odofo ne ame kan se medin di prophet Eric Akwasentwi me da asafo ye God's Revelation Ministry ano na me wo ablekuma agape William Street kane no ne fro eye Luto but Luto de me pacho ye fro esini aban AD market rules no free Pentecost junction eba eho no eho ye fro William Street njoro for so fi odoko na oba akodoko station so be si William Street ana kanetiti be be fro Luto no munsi mi wo usi opon asole sambod eye God's Revelation Ministry na me pacho wo firi poku ase ofanko medie nsanwom na abansori ababa opoku ase ofoka ose munsi mo Pentecost junction from Pentecost junction to the church premises no obetima nante betimi exercise anaso betima famoto wo se yam faminko William Street step ahead school na chipe eho na asori no ewo na orofo matrase a nsembi abeka mensa emudru na mempese metena so se yankopon soma wo na wantie na wanwa na wo ye asobrache a sabe onyankopon fa ho nchew na mesre se maminchia Ghana manyina na maminchia ewiase afa na nyina onyame sunsum na basakase enso biaso mamintwa me ho na menko aboafo nkrato na aboafo nkrato de na University Foundation ya Machidom mamintwa me ho na menkom na me ba na me fa sam ne pote ya me de ma me no me fa mo beras ma yen komra odofo ye kwaya ya ba na enne me yedifo menkase me sign nature man menkase me difo na me di no me wo both the nature and the physical ni nyina me wom na ne onyankopon ada ne ho adi a kire me kwansoroko eso ye nyina ye nim se ye maame Dr. Patricia Esiedu Evangelist ye maame ne ho nsamsame baaya okoka aban adwam owo aban kukum sisia na ne nsam no ye nniwie ye man se onko fie but wantimi amafie with the surety and other things no aninti sabri onyamede ne ho asem abrame na etwase mede to Ghana aban anim na mede to Ghana empanifo anim na mede to Ghana nipam nyina anim na mede to Christian Council empanifo nso anim na mede to aban mu empanifo ahemfo nyina anim odofo minni ha se me pefem me pachotiu minni ha se me pefem ana se fame emam sika minni ha se me pese me gidiri ana se me pese me fa wesu nya me ho emma me hwe na emom me sonkra so nya me somawo na odi ne kora poten na wo kwa eyesin se obeye asobrache na me pachoti hwan na sabe won ne busuani a abodama oda adeja ode ne nsa ebe chese me busuani ne dawo no eyi nipa kakra bi pe ene betima aye wi na odofo ene to maame Agradaa ochena wo ebeto hwan betima beto me sofo Antwi betima beto wo nso a wo hwe me no na san
ɛna obefa so etie no menka sɛ ade a oyɛ no ɛyɛ ade oyɛ no nyame kora mbetea no wo ho mebɛbɔ no kokɔ mebɛkasa kyerɛ no nanso yɛfuna na so ɔden no onim sɛ masa sabe perifuma ni mu a nti akwara na so ɔden no wode ne hyɛ Roman Pope kotokum kura obepie abedin semone orofo asema me katie ne ye na yi ne ye menkɔgyema no nsi bɔne na mu me yesomafo anadwe tie ade a onyankopɔn yi kyerɛ me nie ɛfa maame Agradaa ho maame Agradaa nto aduane maame onko nsuo maame menini ni memfa manin ko twa mansan ani nhia ne nkɔtras na mmom ɛbra a wobubu na abosom no mekɔ hɔ bi ɛhɔ ɛne da mede manin kosua ehu maame Agradaa mehu ne biem ɔno nso so ehu me biem na hwade a odi nsamfun ye nyina bɛbra se no hwade a Nyankopɔn da na ne kyerɛ na onyame de me kɔ maame a yɛfrɛ no pasisia esie duo asɔdem na asɔre ekoso nipa edikan akɔtwen minim sɛ na asɔdem o sini obaya asɔ nipa edikan akɔtwen tem dia na maame ba na nipa ebɔgye ne so na obedu ye no na taade a wo hye no ya pai ne sere ho saa kosi soro orofo mema ne ya ode se evangelist apa na taade ho na woni ni ri ekire to bo ase na ti asem ni nyina yi na fem oba na etwa se mun share video no e ma ne ko ka aban mu mpanifo nsa ayenfo nsa na me wiere mpese me ka asem bi wachi a asem nyamede maame no mesa de no atodwa na ebra asore kosoro na me ena me twa camera me ba chotio me na me twa camera na me de camera ne to maame ne nase kosoro a obi a wodam ho bi ehu but apai ne mabo o hye ne enye ne mabo o hye ne enye orofo tie ni ye empere ho nyaje enka se sofo yi manka se opa Agradaa ni madom me pa chaw Agradaa sika wanya no mintimi nkoji bi dan fa mre me mamfre me busua da owa busua na mu babi a no koreda mo yenka orofo tie me so na metwa camera no na me bisa se bema e de oba de ja beto abonten a den na wo ofele ana oba de ja beto abonten a sen e na ofre se aketesia no oti ase sen ana oba podware na sabia buru sabia nyaado ukohwe na de jama yama wutwedwan ana ye frɛ wanfie titibere ni mu na ya poka na Kristo bu kran so de ya chiwade orofotie se obehwe obi yira de jaso anye na ti asema me ka kyerɛ na wei na me ka kyerɛ maame ne se ma ohugu hɔ na me fa de se me de boa na kata no ho na ade ni sua na yede ne call behind of the pulpit achi ne ye kopresse ye beye ho adwuma na ye ne kata ne ho bia nya de eso ensono ni padua no so na kyese still ane ho guo na ho na maami so sum e wo vision mu aso di for wa moa me a madeja e da bonti na me kra e sugu ni mu ne ye pentam foforo hye maame no me pacho atare foforo ne onyame asem no atare foforo ne onyam foforo na nyame pese ode maame no na se ne onyam wei no ebetima wie pa ya agi se nyame se me nka che Ghana aban na ekufu ado se ne etie bia justice amotena se atemmuafo amotena se di asem no montempa mercy of justice monfa mercy and from free maame no ente sa maame ni fi sa beri wi ekoi wan hwa ye ntia sempa obetime fiate asefo asase so awerahuo beku no na maame na ntime anyina puppet osunya ma utumi nse nipa wodan mi nyina esu mesre ya papa dam pare IGP mesre se asotwe bia mo de atwe maame no
obesua mu afutu obefa mu aba momeya ntwen ansa meye nyame somafo momeya ntwen ansa na ya hwese ofiri atiasefo ase a na ye de abeya abakwasam ye twira abakwasam a enye yise konfo bi ba so bensa na obefa nyame abasa na mom entama na ye de hye ne foforo so mfa me preach no santama no eye ni onyam foforo nyankopon de ema maame Agradaa ye hye ni nkuna mane san ko gina popete so ekasai na me so odifo wo kasa nyina so odifo wa me kasa asem wo ya me kra epre wo ba bia me wo no me kra epre to odifo wo kasa Ghana fo binim tiew enti ya papa tampare ya maame a wo tena dwambu asem no judge sa ekoye Ghana fo a maame Agradaa fomo ne mo amode petition eko odifo me ni asa me betwitwa age maame Agradaa but emoni anyame da na di kire me no eno ena me srese meba be jema to Ghana fo anim na mo de maame mfom so ache no na mama na ba fie na watimi abehwe ne mma ani ni ku anim orofo mem pre hu mu atem se sofu gya mo akwaje adamdie bi menye adamdie bi aye besirai menye adamdie bi aye na nya maame Agradaa sika na beso medie nya me kan se awurade sunsum eye se matwena so mrane na di saa na be ma asofo bi hwehwe nyansa orofo me papa Canada Japan no honorable Ken honorable Chremantin ya papa Alan Chremantin ya ex-president John Dramani Mahama ya papa no ya papa Dampare ya maame Tiwa Fremouse Chief Justice yesremo se maame nanya surety ni bi so nya bi nya nyame kasa osere mo be ma ya maame Patricia esiedua abafie enyama sem na mo ni obefa asem ye hunhu mu na wate agie se onyankopon afa ko odifo isu akasa no na obe share video yi na obe kama na kodi mpanimfo ne nsem no onyame be hira no memma enyeji se odifo yakodi sika no be kasa no menye da type no de wonimi enimi onyankopon ene ni sunsun maame no onyame de ntama wofro asan afura no na aweraho woni mu sa aweraho betime kum sunsun ni ahwe ya na odi aweraho afura tias wasase so yesre me kam bi ni yesre se momma maame Patricia esiedua amrefi because kakrai wasuamu nyansa kakrai obefa mu afutu na yinhira ni odo onyame asem no omo nyame asem no ekire ya papa mo akwata imso do wurade Christian Council for ya papa Pentecostal churches for yesram oba obesu nyansa wo afa mu afutu onyame hira wa oti sunsun asem na wantena so na wo share video na man ko company for sa se bi jaye maame Patricia se dua no abafi onyame hira na wo share bibia medas bye bye.